Ansa na meka ni dwumadi a obedi ye no. De meka se ade a ye no. Ebere bia saa na se ye mu baako efiri mu a ye edi hye n'animuonyam. Enti court nsɛm a ye die no. Ɛho nsɛnkyerɛnne kakra bi ɛna ye yi no ɛnɛ ɛma obi a ehwe bi. Na Daasebre de sebe ye mu bi de oye yadamfo. Wo de lawyer sɛm no to nkyɛn a oye yadamfo. Ebra no wo US no na yɛta akɔ ne hɔ. Yɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ na ebere bia wo bɛkɔ ɛne na kɔdi nkɔmmɔ bia wo sɛ ɔte n'anim kama akyɛ sɛ obuade ankasa obuade ɛma lawyerfoɔ ɛne ne namfo nom ɛne atamfo nyinaa ye ba obra no mu no a ebe lawyers no ya ante ne ho atenkabɔ ne bia odi asɛm bia nso a ne otumi di bem a kyerɛ sɛ odi mumra no ankasa na nso so wankyɛre ɛwɔ lawyer adwuma no mu ɛna ɔde kɔyɛ registrar ɛwɔ UST na nso bra ɔwɔ UST ni nyinaa once a while no ɔkɔ ɛkɔyɛ court adwuma kakrakra eti de ebetumi aka ɛde ne ho adanse ne sɛ sɛnea no osi ti n'anim ɛma obia nipadua bia no saa na ɛsɛ yɛ ne ayaba no so yesua ne yesua mmara ne yie na yɛtumi ko enkoden ɛde ma obia a ɔbɛba yɛnim sɛ wɔde n'asɛm bɛto yɛnim sɛ yɛmmoa na justice ɛnyɛ n'adwuma ɛwɔ Ghana bia ɛsɛ ɔmusua deɛ ɛda di pefee ehia sɛ obi ka kyerɛ obia ɛsɛ sɛ ɔmo hu ehi ɔmo nya entoboaseɛ no mu so adwuma ni yie no mu nya ahobraseɛ ɛne ebuo ɛde ma wɔn fellow lawyers a ebi asɛm no bɛba no wɔn gyina ha na wɔn gyina ha ɛnse sɛ ntɔkwa koraa si wɔ court ɛnse sɛ basabasayɛ esi ɛwɔ asɛnnie gyinabea ɛno nti ɛno deɛ lawyers a aba no adeɛ sɛ wɔn sua ɛne sɛ wɔn sua adwuma ni yie na wɔn hu ni yie nso a wɔn fɛ buo ɛmɛ nipa biara sɛ ne ɔte biara ɔba wɔ anim a nyabuo ma no. The full name de Africanus Owusu Ansah. Oh, sir, me lawyer ni. Enti me senior lawyer. Enti eno senior lawyer. Now me namfo nom me from my friend. So odi 1 year cry was service no more. Oba oye my friend. Oh, my vice president pay. Former vice president. Regional vice president. For Asante region. Yeah. The office of Attorney General Kumasi with the rank of a senior state attorney. What we did this afternoon in honor of our chief who is going to the village is what we normally do when a colleague of ours is called to the bar in heaven. What we presented in court today that we show to the public is what we do at the court. And we did it in honor of our late chief and fellow lawyer, and also to educate the public about men who have that criminal propensity of having sexual intercourse with children who qualify as children that they can give birth to. So we did it in honor of our late chief to also educate the entire population that we should leave our young ones to go to school and to learn a trade. Now, if we can't advise them, we shouldn't spoil their future. And I believe that this message will carry it along. And may God bless us all. Any further questions? Kwaku Buachi, aka Lawyer BB. You are welcome. Any legal representation?
Remember, my Lord, let it be remembered that if counsel for the federal when I go on the Bogo and the other distribution of high cost, this goes that by the old men, some to an end. I'll wait for the world. Lord, it's very difficult for me to convey this decision to the honorable. It's a very, very serious issue. My Lord, regretfully, that children was able to and then respect only of the land. Lord, I am honored for my tears. It is very sad. Very sad. Lord, it's from the Canada Government Association that our district this is the organization that I convey to you now. Hey! It's not what you want to do. When you are going to I never want to say, yeah, I do. Yeah. I am sure. But I remember what God said. Oh, well. And that said, all the words and all the men and women nearly acted. True, they had their essence and their essence. The last thing of all the 7 stages of man, second childishness and near son's teeth, son's eyes, and son's teeth. When King Arthur was confronted by Belgium, my Lord Arthur, whither shall I go? Where shall I hide? My foreign. For now I see that through all times are there, and I the last go forth. And the days darken around me, and the years among human very faces of our eyes. We have made a peace into the literature of the past. We tell them all well about life and death. We are all humbled by the death of our honorable friend, our dear friend. Shall we
standing ovation. Yeah, you know, it's only anything. Now, I cannot believe it. It's happening. Such a wonderful soul and a brilliant lawyer. By all standards, would have loved to have him here. But God knows best. So I will rest my case. Say, no. I don't all. Well, how many is there all in this song again? All right. I don't go. Look, Bibi. You have to the 5%. Policeman, family, you ready? You are with at the idiot. Now, lawyer for you now, I am over grass. You have a good here ready. Yes, yeah, it is. Somebody out to answer them, but that's why.